Mama akwaba wa frame ajowa searching mesrel na wa subscribe to my channel. Nia notification bell no so for more news. Nti yaso ya pesu e mo hu se asase no ye na ye dia. Na se o pe bibi dia wo ba fie ha no wa ba be sere se na na ye sere wo bompa ye mayen. Ebusuafo Wasa Amenfi hene na okase na o chese wa prevent NDC for from campaigning. The reason that is NDC for to trafo dodo wo pendua bro dodo. Na NDC support bi akobodua wo yisi ne office. Ena papa di gira so aka say e mana NDC enya campaign ewo Wasa Amenfi. Na ansa me de ohina sembebre ono. Is NDC party no. Mo wa sheda soma mo so mo beji Ghana fo na asese. Why you video dey ato platforms na NDC ni duwa wonti mi ntwemu. Wan fa wo maame ana wo papa na wa mu a oni mu okra ndi watama na ho nto no. Omo ejimi to the nonsense point. NDC supporters ni bi. Who dey her party no. Me ever since I started my blog, me who say NDC NPP communicate bi akotena radio so na TV so aka filthy words da. Ti say bi NDC ni kensem hu and also be reply. But so that kasa e flow the normal flow no be kensem hu bi nsi da. Na mu no follow NDC communicators no. Kwasi akeka. Na ye be burundua, ye be shitize, she video say call social media. 2024 about to wait NPP renew mundi kila bana NDC ayesa yenti ase enkwasi asem senya ukoka mo se seba ye wade akopa NDC party ane ya say party no in this crucial time no mo fa mo policies mo the 24-hour economy aba betu ho a enchechem no kwa ye hu meeting hu ne kon say dey na mo dey ba be buanye solution ni dey ye ni solution ni mo ye be di mo atana mo ato amaye Mudi atone ya chabara mamu. Yenti ese mo hini ede etuja. Nana mo ayewo Wasa Amenfi ahimfi ayeso nteteto okwa mo asechi ye ni abre. Eni bra abre ne sai. Enyina ye nim se Wasa Amenfi abre duabo. E wo hwa ne ete se NDC fo ma buru bi you do woman I friend a power. I put Jina easy office. Abudia say Umu candidate no a free a year about to win him. And in Babia or Kamwa, and I say the whom be beyond of reference you are was Amenfi. Yet a high young clan said, and you was Amenfi one of Frey or friends so free as Auntie and name Enti yewura esoma yen se yenko ne yenko frɛ no ono nso oye akwamunyine edema Wasa Amenfi achiame hen aye frɛ nana ebrenkroma nana brenkroma koye no asem o ka che ne se ne mpanyimfo nka ho a koma e ma nana chiajaman Wasa Amenfi manwere hen ona nso na oye manso Amenfi hen ono nso koye sa asem na no kai enti yewura san soma bio omo ama na amamre mu nso no so obi bodua na se nimpa no ye frɛ no no o maaya yewura esoma e ma manwere hene a wote me nchen hai eye nana ejefuna eye yesuma nkwa ahen ana ejefuna ene eye akomfo bi koye emomu ko ekoduma no sɛ de be ya emrante ne beba kwanzini de hu ya ne so wo ba bi waye wodio e de atum se obi a wonni mu a obefa kira akoda ne bia no one ne ma ene ne yiri nyina hu na che se eye yewura ene Wasa Amenfi na nanom akira nkonwa ena saa abayewa no aboye ndua na ye nso ye ngyina ho emma obi position ya wo pe enti oba beku Wasa Amenfi na nanom akira nkonwa ana se Wasa Amenfi mai oba beto ya senwere nti ena yewura efre traditional council meeting ananu mbobo ho no yenyina yesi gina ye say Amenfi Cenral de NDC ye party no enya ade a ye be ma kwan emu ma ye campaign wo ba bia Wasa Amenfi Cenral ye district capital ene manso Amenfi no na nanu ma chankunye wo Wasa Amenfi nyina no
yɛnyina yɛadwena kɔ bɛmpo ɛnyɛ yɛn nan yɛ yɛte ha yi na mmom asɛm bi sii yɛn no yɛn na ne yɛwɔ ahemfie hɔ a yɛwura som a sɛ yɛn nkɔ ne yɛnkɔ gyina ne yɛnane nti na kyerɛ sɛ yɛn a yɛkɔɔ yɛn no mmom ɛna baayewa no wasan de dua foforɔ ayɛ dɛn apee yɛ so titiriw ne asumankɔ ahen nti nananom nyinaa yɛba asekyerɛ ne no yɛn nyinaa yɛagye ato mu sɛ until sɛ NDC mpanyinfoɔ no a ɛyɛ aberanteɛ no ɔbɔ odua no ɔka sɛ wɔn mmaa a ɔma no obiara ne hɔ ɛbɛyɛ campaign ɛwɔ Wasa Amenfi Cenral asase so nti yɛka ma obiara te nananom ɔma ntumi ama meeting ekura a ɔhene ɛne so a ɔyɛ odi kuro anaasɛ ɔyɛ headman anaasɛ ɛnyɛ headman koraa na wɔhyɛ odi ɔhene bi ase ɛyɛ divisional chief bi ase ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ wɔma kwan ɛma NDC foɔ bɛgyina hɔ yɛ campaign asɛm a Wasa Amenfi traditional council de ahyɛ yɛn ano sɛ yɛnka no no sɛ yɛmma kwan ɛma NDC foɔ nyɛ campaign ɛfiri sɛ yɛato yɛn nsa frɛ mmeranteɛ no wɔn ama wɔn asɛm a wɔn kan sɛ wɔn mpanyinfoɔ firi nkraman a wɔn ma yɛn nso yɛate sɛ wɔn mpanyinfoɔ no nso ɛnam Amenfi a wɔn yɛ campaign nti ebu a ɛdi buo no wɔn nyɛ wɔn adwene nso wɔn de bi bɛma Wasa Amenfi na nanom atwangonya nti yɛn nso yɛpɛ sɛ wɔn mu hu sɛ asase no yɛn na yɛyɛ dea na sɛ wopɛ biribi deɛ a wobɛ fie ha na waba abɛsrɛ sɛ nana yɛsrɛ wo bɔ mpa yɛ ma yɛn na yɛnkɔ ne yɛnkonya wonya wie a na abɛfa yɛfa ahodie wobɛtiatia yɛfa ahodie so ɛsi amayɔfoɔ no pɛ sɛ wɔn kyerɛ yɛn sɛ nananom yɛn yɛtumi na ekura yɛ wɔn ɔgye afiri yɛn nsam yɛmma kwan saa ɛnu nti na ɛnɛ yɛafrɛ nsɛmtwerɛfoɔ a Wasa Amenfi traditional council ɛyi yɛn nananom nan a asɛm no sii yɛn ne yɛwɔ mu yɛdi ho akɔtena bɛpem saa abiri saa aberanteɛ kwa wo no wɔyɛ maase ɔwale me wɔ fafa paa nyɛ nkyɛn nanso nyɛ ano ne yɛde ka na mmom yɛntena hɔ sɛ ɔntiatia yɛfa ahodie so yɛni abere papapapapa yɛni abere sɛ ɛnɛ gye a ɛyɛ on the 15th November yi ɛkɔpem bra yɛde bɛto aba no campaign bia ne hɔ ɛbɛkɔ so wɔ Wasa Amenfi Cenral ɔhene a wonnim a abɛma kwan ama ɔmo ayɛ campaign no wɔbɛba abɛyi ho ano ɛwɔ kɛtɛta ahemfie nti ɛtɔ so mmienu ne deɛ yɛyɛn mmom nananom na wabɔ yɛ dua because wɔse obi a ɔbɛfa kyire adane no deɛ ama yɛka sɛ yɛn mmom na wabɔ yɛ dua ne sɛ ɛberɛ a yɛwura tu asumankɔ ahen ɛne yɛn japahen ne nana hyia gyeman sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ dane dua no yɛdane wie yɛ anade kyenyɛ no ɔde saa aduabɔ ne taatoɔ wapambo ile jina nchen o jina nchen kra na Dr. Mamun Bamia emeya president no me hwe ye mama ye wai o me hwe kra no mba no first chest no e ma ye na ja nsem na wo bisa no kwa bisa mama se Ghana card e toka no mama no na de Ghana card ne bae ani tina kwa bisa Dr. Mamun Bamia se Ghana card no emfa so wo so no de na onchechuo mu wo nyansem na ti ase yie baby ade nam ne de omo nyu omo na de Ghana card ne ba yo na wa woto a sama pento to ubi se ye ma Ghana card etimi toka e jeka free mane mura ya cha mo ka cha nti madu nyina wo ka no so mo nyu mo madache ho hu onyu madache de so for awudi won to mako nto nkyene bibia asare ma na toma nti hu free education no so mfa so